Kumase, Asante mantam a, yɛfiri kɛseɛ yɛ wɔ hɔnom no yɛ Sompa 93.1. Wobɛtumi atie yɛi. Ayiko abɛfa bi ɛwɔ 100.9 Kumase korɔ no a, Adamfo Pa Radio Paris, France aburokyima mu afɛ Takwa, ɛno yɛ Sompa 101.1 Takoradi, 103.3 Techiman yɛ 106.1 Sunyani, 98.9 Wokɔ Nkoranza yɛ Sompa 90.7 Dɔmaa yɛ 101.3 ɛna afei Mankɛse mu nso Kingdom wɔn mo fa bi ɛno ayɛ 106.1 a wobɛtumi atie kaseɛbɔ yi de afiri hɔnom. Ɛma owura mfi sɛ wodi kooda no so ɛne TuneIn Radio nyina da yɛ nenam hɔ ayɛ Sompa FM o. Na ɛne nsɛm a yɛde ba no ɛne animu no bi ɛne sɛ. Aberanteɛ bi a wadi mfinhyia no 37, mekasa yi, yɛse kuro bi a yɛfrɛ hɔ Agyenga, wakɔ wia cold store cable, bo a yɛabo no no, ɛka dɛn na nka wawu. Saa nso na nnɛ wɔayɛ amammerɛ ne amanneɛ ama yɛn nuanom mmaako mmaako 8 a wɔfiri mu na no wukua de twam wo no, ɛmu mmienu wɔn yɛ Muslimifoɔ, wɔapɛ wɔn korabere. Afotuo akɔ de ama Ghana Mampanin John Dramani Mahama sɛ wɔse wɔma n'ani si fam na wɔhwɛ fam agudeɛ tuo ho. Na Dɔmahene wɔ se adeɛ yɛ ɔsadefo Dɔkta Agyemang Badu yɛ ɔtɔ so mmienu nso de ato dwa. Wɔ se wɔbɛpaw task force bi a wɔn dwumadi wɔn ba abɛdie no ɛbɛyɛ soronko. Na ɔpanyin bi afiri aban mu de ato asɔfoɔ a wɔn wɔ man mu anim sɛ, bɔhyɛ ne kɔmhyɛ a Nyankopɔn yɛ a ɔyi kyerɛ asɔfoɔ no, wɔmfa ne nyinaa mmra n'asoɛeɛ. Ɛbɛka weinom ho yɛ nkurɔfoɔ amanaman nso deɛ ɛka ho Gaza mpaperɛ so yɛn nuanom a ɛnnɛ ɛkɔm de wɔn nnipa bɛyɛ sɛ 517 ne akyire no wɔn nsɛm yɛde ba abɛsom mo na yɛmma wo werɛ mfie o sɛ nnwumakuo bi adaworoma na wɔnom aso yɛasene Lester Company Limited wɔde Yas toothpaste ne brush kura yɛn mu Tecno Spark 40 series se wopɛ phone papa a ne nkyɛn na abɛnya de afiri Medimafo Herbal Center wɔde Thyme Ɛreto wo yadeɛ no so de ama wo. Thyme Herbal Mixture nso sɛ yɛnka nkyerɛ wo sɛ malaria fever wɔ to aseɛ dakudakudaku yɛ a ɛnsan so mma biom. Yɛn ne atena aseɛ yɛ abɛkenkan nsɛm yi de ama woɔ no yɛ me Akosua Agyei Akwadeɛ Boateng me ne. Ɔbaa pa Nana Yaa Kɛkyire. Adehyema ma ma yɛn nsa so ɛma mo akɔ aba afei gye berɛ kaseɛ no nkyɛmu ankasa nie. Yɛde mo ɛkɔ akɔpie mu ɛwɔ Agyemba yɛ no no ɛwɔ Takorade mansini mu ɛwɔ Mfimfini mantam mu. Awerɛhosɛm a ɛfiri hɔ ɛba ne sɛ Aberanteɛ bi a wadi mfinhyia no 37, biribi nti wɔnom amfa ne din amba, mekasa yi, yɛse kyɛsɛ ɔyɛ korɔmfoɔ paa, yɛ a ɔnenam coastal coastal ɛneɛ ɔbɔ wura wo coastal mu a, kyɛsɛ electric cable no ɛno na n'ani wɔ so, ɔnwia nam o, ɛnyɛ adeɛ a ɔkɔ wia kosua nso, na mmom no electric cables ɛna n'ani wɔ ho a ɔkɔ akɔ wia. Na yɛse nnora da na ɛsiiɛ Wɔ Agyemba yɛ a wɔkɔpue mu wɔ obi coastal a merekasa yi, yɛse wɔwie a deɛ ɛdi nkan, deɛ ɛtɔ so mmienu na apolisifoɔ bɛdoa ano a Temanmufoɔ yi a wɔn wɔ Agyemba wɔn abo no papa na yɛn sɛnkyerɛni Ebenezer Manso wɔ ntoasoɔ. Yo, awerɛhosɛm wei esi wɔ Takoradi, Ejiba Street Junction, ɛbɛn Takoradi asieeɛ kɛseɛ no a ɛwɔ hanom sei no. Aberanteɛ yi, baabi a ɛyɛ cold store a ɛyɛ cold store kɛseɛ paa wɔ Takoradi hanom sei, na ɔno korɔno na ɔbɔ no. Cold store no mu cables na ɔtwitwa, wires no a wɔde connect fridge no ma ɛyɛ adwuma no na aberanteɛ yi twitwa. Na ɔtwitwaeɛ no, ɔbaa anadwo no na ɔbɛtwitwaeɛ. Ɔtwitwaeɛ no anɔpa no, ɔsan nso aba abɛtwa na security foɔ a wɔwɔ hɔ no, wɔnyaa ne nteɛ sɛ Bi abɛbɔ saa bra no wɔ nti na ɔmo abɔ yard wɔ hɔ nom nti ɔyɛɛ sɛ ɔbɛwu ɔhuri fii yard no mu aa na polisifoɔ no taake no na ɔsan so huri kɔ akyire na amusieɛ bi wɔ hɔ obi awu dada ma yɛasie no ma ne nda no abu agum na aberanteɛ yi kɔ da mu te sɛ neɛ wawu yɛdodɔ hɔ dodɔ hɔ hwehwɛɛ no aa na yɛnhu no nti afei no na kyerɛ sɛ nkorɔfo baa na ɛreba hɔ ansa na obi bɛhu sɛ ɔda Ndam, obi a onnwui o, nka ɔno ntsi ɔakɔda ndam a yɛn nsa kã no a, yɛbow no ara, ɛka ketseketseketse nka yɛreyɛ aku no. Nna guardfoɔ no ankasa a ɛwɔ hɔnom no a. Adehyema maa nipa ɔkasa yɛ yi yɛ yɛn nsɛnkyerɛnni a obutu takoradi Ebenezer Manso. Abusua yɛtoa nsɛm no so. Ghana mampanyin Yewura John Dramani Mahama ɛnɛ wɔne ne dɔm wɔn ma yɛ amammerɛ ne amanneɛ ama yɛn nuanom nwɔtwe yɛ n'ano Wukuada yi atwa mu no helicopter kɔyi wɔn agu wɔ boase ne mfafra mu ɛma ewi akyiri nnipa 8 no nyinaa hyɛ dworobɛɛ na wɔn manka akyi kora no wɔapa emu 2 korabrɛ na emu 2 yɛ a wɔapɛ wɔn korabrɛ no ɛyɛ Alhaji Ibrahim Mohammed Murtala wɔno mmerɛ bi atwa mu no ɔyɛ soɔfo a wɔhwɛ nneɛma ahodoɔ yɛ atwa ho ahyia ne abɔdeɛ mu nyansapɛ soɔ ɛna Alhaji Muniru ɛna ɛyɛ Mohammed wɔno yɛ former acting deputy national security coordinator. Wɔn ne nnipa 2 a wɔn yɛ Muslims ɛwɔ nnipa 8 yɛ nano ada wɔn firi mu na ɛnɛ berɛ amammerɛ ne amanneɛ kɔ so ɛwɔ ɔman Ghana mu no Ghana mampanyin Yewura John Dramani Mahama wɔde n'animonyam ɛkɔta dwumadie no ase na ɛno na ɔba bɛkyerɛ sɛ wedeɛ ɛnyɛ kasa tententen biara ɛna ɛnyɛ asɛm a afei ne yɛba bɛdi adanseɛ tententen sɛ sɛ Ghanafoɔ yɛde nka ate yɛhunu bɛpɛn yɛhunu ne asie ɛna asɛm no a ɛsi yɛn nso sɛbi onya asɛm a ɛdɛ ne abɛka sɛ yɛbɛka ho adi ho adanseɛ a ama deɛ adi ho deɛ nyinaa ba bɛka ho na mmom ɛyɛ asɛm a ɛyɛ asan sɛ mpanyimfoɔ 2 a na yɛpɛ wɔn korabrɛ na yɛdi wɔn adanseɛ mɛkyerɛ Alhaji Ibrahim Mohammed Murtala ɛna afei Alhaji Muniru Mohammed yi wɔn 2 nyinaa no ɛyɛ mpanyimfoɔ titire a wɔn wɔ NDC aban mu ebiem wɔne wɔn ayɛ adwuma panyin a eduru mmerɛ bi koraa no na sɛ wɔn kɔ akɔyɛ sɛ ne boafoɔ soronko ne adeɛ a na wɔn boa ɔno Yewura John Dramani Mahama yie papaapa nam so nti wɔda abusua no ase sɛ asɛm no ɛbaayɛ no wɔn nyinaa ɛboayɛ ma kyɛ sɛ biribiara tumi kɔda din san sɛ yɛnim sɛ yɛn nuanom Muslimifoɔ deɛ sɛbi wɔn mu nkyɛ ɛwɔ apa so sɛ wɔn mo yɛ no sɛ wɔn kɔ akɔsie nanso ɛnam sɛ wɔn mo hyɛ dworobɛɛ na aban mu mpanyinfoɔ no mu ntumi hunu sɛ wɔyɛ Ibrahim Mohammed Murtala anaasɛ wɔn nso ɛyɛ Yewura Muniri no nti no na wɔn akɔ akɔhia sɛ yɛde wɔn mo samples ɛkɔ South Africa ɛkɔyɛ mu nhwehwɛmu na wɔsi nhyira nka Nyame sɛ saa afoɔ yi ɛnora na nnipa 2 deɛ bɛduru yi a ɛnɛ nkaeɛ no nyinaa nso deɛ aba abɛka ho nam so nti wɔda abusua no ase yie papaapa ɛwɔ twɛn honhom a ɛne wɔn anya. Today is not a day for talking. I just want to say thank you for your sympathy. Indeed, the Quran teaches us that whoever attends the funeral of a fellow and stays till the final prayer receives blessings. And so the blessings of Allah is on all of you. I want to thank the two families for their patience. We recognize that in Islam, when a person has died, they are supposed to be interred as quickly as possible. Unfortunately, the state in which the bodies were made it difficult for us to identify positively which was which. And that's why we had to go through the scientific forensic process of identifying. Happily, that process was ended yesterday and we received electronically the forensic results for our two brothers. And that's why we have come to bury ahead. Ɛno akyerɛ no Ghana mampanyin Yewura John Dramani Mahama ɛtoa so akyerɛ mu sɛ ɛnɛ yi nkae no nyinaa nso so adeɛ aba abɛduru a Nyame yɛ adom a yɛbɛpɛ wɔn nyinaa korabrɛ sɛneɛ sɛ na ɛfata. As I speak, the forensic reports for the rest have also arrived. And so, in consultation with their families, we would decide how their funerals should be held. But as we said, on the 15th of this month, we'll hold a state funeral for all of them. The families are able to hold separate events to commemorate their loved ones, and the government will be there to assist them. The two brothers, Muniru and Murtala, were both personally close. Murtala I mentored from when he was a new MP at Nantong, and he had been a devout member of our team, one of our very bright intellectuals, very eloquent in parliament, and he had been a part of our research agenda. Muniru was like a younger brother. He was a permanent fixture in my house and acted almost like my personal assistant. I sent him on errands. Na ne korakora mu no ɛna Ghana mampanyin ba bɛtoa so akyerɛ sɛ wɔda abusua no ase yie papaapa sɛ wɔne abusua no di kasasie kyerɛ wɔn sɛ deɛ duru no wɔn akɔ akɔyɛ Ghana aban deɛ nam so nti ɛnyɛ adeɛ a yɛde wɔn bɛkɔ abusua mu sie na mmom no yɛbɛsie wɔn wɔ asraafoɔ mu sie na abusua gye tom mu yɛ a ɛnɛ yi aban no ayɛ ne saa. Families too for accepting my decision that they be buried here in the military cemetery. Many of you would have probably had other intentions for their burial, but I do believe that this is a conducive resting place for the two brothers, and the families are free to visit their graves anytime that you want to do so. So we'll thank all of you for coming. Like I said, today is not a day for talking. I find it very difficult to find words that I should speak. And so I just say thank you. May God grant them paradise, and may the memory of them guide us to believe that they would have wanted us to continue the hard work that we're doing with them. Abusua, wɔyɛ Ghana mampanyin, yɛwura John Dramani Mahama. Ɛyɛ aban no ani suade hu sɛ ɔbɛtu ɛfam agudie ɛwɔ mman mu. Mekyɛ wɔn a wɔfa koti kwan so a wɔn tu fam agudie ɛsɛ yɛn nsuwansuwa ɛne yɛn nsaase no, na ɛno ɛnam so ama ebusuapanyin yi ɔwɔ Amosima Nsona Number 1 yɛ no no ɛwɔ ɛyɛ Mfimfini Mantam mu wɔ Ebra Asebu Kwamankese mansini emu, wabɔ abɔnten ɛde ato dwa sɛ wɔsɛ aban no enya enyinasoɔ ne fapem a ɔbɛtumi ahwɛ no watu efam agudie ase. Wɔsisi ɛhwɛ ɔman mu a, titiri ne mmeaeɛ mmeaeɛ a yɛtu fam agudie no, wɔse mmɛbunu bebree wɔ hɔnom a wɔn mu nyɛ adwuma nyɛ, na mmom no wobɛhu na mines ɛyi company bi aba na wɔn akɔfa nkurɔfoɔ foforɔ afi baabi foforɔ koraa yɛ a wɔn bɛyɛ adwuma. Nti wɔse ɛwɔ sɛ aban no ɛma ne nan esi fam na ɔhwɛ kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛtu wɔn a wɔtu fam agudie a wɔmfa mmara kwan so no, na mmom no ɔyɛ ne kaakaeɛ a anhwɛ a ɛde asɛm ɛbɛbrɛ ɔman no. Ɔfɔ ne yàrá no a ɛna yɛ wɔ small scale, but yi medium scale mi sɛ na mi ti medium scale, but large scale mu na mi yin ne ma baa no fa n'ase fam na community biara no asase a ɔdɔ otu ɛɛ ɛɛ wɔyɛ man yɛ ɔbɛyɛ yɛ wɔma mmɛnkyɛnma no ne nketensɛmma no wotumi yɛ de wɔyɛ bi yɛ sɛnɛ ɔbɛyɛ a ade yɛ bi no wɔyɛ yɛ bi yɛ wɔtumi ayɛ de wakɔ nfum anaa dɛ forest ne wɔtumi akaka yɛ dɛm wakaka yɛ ma ɔdɔ ɔdɔ abɛn yɛ. Ɛna meka sɛ ɛnna mebɛ so tumi kan dɛ sɛdeɛ ahɔ baba wo do a ɔbɛku kwan de de ɛde kaa na sɛ sɛdeɛ adante ba wontumi ade but galamsey no no metum dɛ ɔyɛ ɔman ne haw paa dɛ ɔbɛbɛ no adwene wɔ ɛbɛde mɔsɔla a monnim nsuo bɛkɔ akɔ ne pure water anaa bottle water yɛde yɛ tena sɛ wontumi fa bottle water yɛ. Adesoma bɔ nipa ɔkasa yɛ yi yɛ Nana Kwesi. Wɔno ɛna ɛyɛ busuapanyin a wɔwɔ Amosima Nsona Number 1 yɛ no ɛwɔ Asebu Kwamankese mansini emu ɛwɔ Mfimfini Mantam a wote sɛ wɔrekyerɛ mu no. N'anu n'akyi no, yɛwura Ebenezer Aka Bentel, ɔno nso de to dwa so ɔbɛsɔ ɔma mpanyin sɛ woba Ghana ha sɛ yɛ akwan ɛyɛ ade atete apansam. Sɛ wohwɛ baabi etu fam agudie mining areas na wotumi sɛ akwan no asɛe paa, nti ɛwɔ sɛ aban no ɛma n'ani ɛkɔ hɔ. Yɛnim dɛ aban responsibility dada no do no so ba amasoma akɔyɛ strategic plan bi a ɔyɛ bɛboa ayɛ yie kora. Amasoma during the ECOMOG time no, amasoma dɔko ɛna sɛbi wɔde feed ECOMOG soldiers wɔfa amasoma dɔko, nti na superior super wei deɛ ɔka amasoma dɔko wɔde sɔ side adekyɛ amasoma na ɛfanti dɔko papa benya. Even road no koraa can breed something like kinky factory a ɛbɛboa maamefo na nketeesi a wɔyɛ dɔko yi sɛ kwan yi a. Nti yɛbɛfrɛ aban dɛ yɛ kwan de wɔn bɔ mmɔden, it's long overdue. Nkuro atwa yɛn ho ahyia nyinaa, amasoma yɛ kuro bi a yɛrehwɛ site na yɛso, but because of kwan ne yɛ nti no, youth no wɔsɔre a obiara de ne ti akyerɛ kuro kɛse mu ma ɔkɔpɛ adwuma ayɛ, but ɛyɛ nankasa bi yɛ kwan wayɛ ne yie a. Adesoma ma nipa ɔkasa yɛ yi yɛ Owura Ebenezer Aka Bentel ne ɛne ɛkɔtie yɛ no. Abusua, yɛtoa nsɛm no so na Dɔmahene ɛyɛ wɔse adeɛ yɛ Ɔsagyefo Dr Agyemabɛdo yɛ ɔtɔ so mmienu, wɔde ato dwa akyerɛm sɛ nnɛ yɛ kwan yi a nnipa binom nam kuntun ase na ɔman no yɛkɔ abiretuo wɔnom sa no yɛ adeɛ ano ɔden yie papaapa. Na wɔse ɛna no ada ɔbɔwura mu ɛwɔ Sikasu Number 2 kwan abiretuo no mu, na wɔse Nyame anim ne berɛ ɔkɔduruyɛ paa no, ɔno ɔkora no gye ne nsɛm sɛ nnipa binom nam kuntun ase a wɔnom sa kwayɛ no na wɔn mu didi mu bɔwura mu no na saa no kɔ akɔyɛ den nam so. Nti wɔba bɛpa task force bi a wɔn ba bɛhyɛ aseɛ na wɔn anenam mu ɔman no yɛkɔ abiretuo ahodoɔ titiriw ɛne nea ɛwɔ Dɔma ne mfafra mu. Wonni a wɔn bɛkyew deɛ na ɛsɛ nyɛ obi na kuma ntwie bu ɔsi akono a ɛna ne ti agye akyerɛ ma. Nneɛma mmienu paa na ɛsɛ sɛ yɛyɛ no ntɛmntɛm. Ɛsɛ sɛ Kwadwomɔ yɛnya post a 24 hours nipa man ne hɔ. Apart from that, ɛsɛ sɛ yɛtumi nya standing team sɛ abɛɛfo gadgets yi aba yi, yɛde bi hyehyɛ bɛ ho sɛ badwo ahu hɛn yɛhyehyɛ bɛ ho sɛ ɛbɛyɛ a adeɛ bi ɛkɔ so. Ɔna okuro yi na nipa bi a ɔnni hɔ koraa ɔde ɔkɔ so. Daa deɛ na ɛsɛ sɛ yɛyɛ na nipa a bɛdi bɛho ni nyɛ bia kɛkɛ. Ɔsɛ adwuma no a yɛyɛ no ɛyɛ nyamesom. Bahu na ano nyamesom na binom bɛkɔ so dɔ Ghana. Bahu sɛ badwene bɛ akrakyefoɔ sɛ banyɛ sɛ bɛbɛyɛ aba no adwuma bɛbɛdidi bɛ ne bayerɛ bɛnidi na ɛyɛ saa service yɛ no bi ne yɛyɛ. Yi adwuma wei no wo nea wohwɛ sɛ biribi a menya ansa na wode bɛyɛ a wobɛyɛ mfa nko. Kwan a yɛbɛfa so ɛne yɛ team no me deɛ team paa nim yɛ nua no kurom. Ɔsɛ biara yɛ ɛɛ bɛka no sɛ ɔyɛ mfɔ wa na bɛnim yɛn ti nyɔ ne nea mentumi nyɔ. Nim sɛ bɛdeɛ bɛwɔ hɔ. Abusua wei ɛyɛ wɔsi adeɛ yɔ Dr. Agyeman Badu yɛ ɔtɔ so mmienu na ɛno akyi no ɛna ɔde ba abɛto dwa akyerɛ sɛ wɔn ma hu sɛ rumours bi ɛkɔ kɔ so ne wɔn nam wɔteteɛ nnipa binom ahyɛ ase a wɔn ka kansɛnsɛm bi na wɔbɛsrɛ paa sɛ ɛnɛ yi wahyɛ Ghana abanbɔfoɔ sɛ wɔn nhyɛ aseɛ na wɔn ne ho dwuma na task force ahodoɔ a ɛwɔ sɛ wɔn nam na wɔn boa sɛnea ɛbɛyɛ na yɛkɔ abirekyiri yɛbɛbɔ ho ban no saafoɔ no ebɛtumi ayɛ ne saa. Ɛha ne sɛ mpɛ sɛ neɛ ntete no ngye di di ne bi a nte no mempɛ sɛ ngye nsɛ sɛ ɛyɛ saa so ɛyɛ saa deɛ ne nka ɔyɛ awerɛho na mmom obiara team no a bɛkɔ no sɛ me Agyeman Badu antɔ so mmienu me koraa ne meyɛ bibi bɔne a bɛnyɛ de bɛnsɔpo bɛbɛma bia bɛmpa ho ntoma na bia nhu sɛ Agyeman Badu atɔ so mmienu na ɔyɛ sɛ saa na yɛ a yɛteɛ biara sɛ bio mpapa no polisifoɔ na sogyafoɔ koraa bɛmma no bɛnkyɛ no mmara na polisifoɔ koraa dɛ sɛ nyɛ bɛnɛ bɛ maintain law ne order adeɛ nkɔ yie a na na ɔyɛ bibi na ɔmfa kwan ma polisi ni ti yɛkɔ yɛ bibi si yɛ bɛyɛ sɛ bɛmfa bibi ma hey polisi ni yɛ w'adwuma sɛ mpakyɛw so wɔn yɛ encourage ma ma bɛyɛ bɛdwuma nti nana waka ɛyɛ paa sisei no mengye di sɛ ɛsɛ sɛ yɛ nyinaa kwan a yɛbɛfa so a saa adeɛ bɛsi ano. Abusua no yɛte ne nkan yi ɛyɛ dɔmahene wɔsi adeɛ yɛ ɔsagyefo Dr. Agyeman Badu ɔtɔ so mmienu. Yɛtoa kaseɛbɔ no ɛso. Yɛwura Elvis Afriyie Ankrah ɛyɛ aban mu mpanyinfoɔ na wɔde ato asɔfo a wɔn wɔ ɔman yi mu anim sɛ woyɛ sɔfo a wodi asɔre anim na woka Nyame asɛm ɛde kyerɛ atiefoɔ anaasɛ adasa, ɛwɔ sɛ Nyankopɔn tumi yi biribi kyerɛ wo. Sɛnea yɛhunu ɛwɔ ɔman mu no, ɛnea ɛwɔ hɔ asɔfo bi sɛ Nyankopɔn yi biribi akyerɛ no, Nyankopɔn afrɛ no ne adeade a ne wɔn ka ɛnam so koraa ma nansa yi birikyi ɛbɔ yɛ yi ɛbɛtu odwa sɛ sɔfo bi koraa Nyankopɔn yi kyerɛ no na ɔɔka sɛ Nyame yɛ kyerɛ no sɛ birikyi bi ɛɛbɛbɔ na ɛno ɛnam so ɛma ne to nsa de frɛ mpanyinfoɔ no bi a wɔn amba na ɛno ɛna nam so ma yɛwura Elvis Afriyie Ankrah ɛde ato dwa sɛ ɛfiri ɛnɛ ɛkɔ no, sɔfo bi a Nyankopɔn ɛbɛyi biribi akyerɛ woɔ titiriw ɛfa aban mu mpanyinfoɔ anaasɛ mpanyin bi a ɔwɔ ɔman yi mu no, ɛho bɛhia sɛ wo saa sɔfoɔ no ntɛm paa ma ɔnam bɔɔto nafa bra hɔ na bɛka w'asɛm ɛkyerɛ wɔn mo sɛ ɛsɛ fata sɛ wɔn tu ho anam saa animanimu ano a wɔn bɛtu sɛ nsɛm fata so. Ɛnɛ yɛ efutuo na ɛwɔ so wɔn de ma wɔn na kyerɛ sɛ wɔn de ama wɔn. Ɔtoa so kyerɛ mu sɛ Nyankopɔn nso yi nkyerɛ wɔ a sɛbi yɛ nkɔgyina baabi nka sɛ Nyame ayi akyerɛ wo. Safoɔ no bi wɔ hɔ a wɔn nya miss call nso wɔn sɛ Nyame afrɛ wɔn na sɛbi o wɔn de Nyankopɔn di edidi ho. Wɔsi saa adeɛ no nyɛ adeɛ a wɔn ɛbɛsosɔ so, nti ɔbɛsrɛ sɛ Nyame ayi akyerɛ wo na sɛ wogye di sɛ Nyame na yi kyerɛ wo na nyɛ ntorɔ bi na wotwa deɛ a, ɛne bɔ mmɔden asɛ wobɛma wo nan abɔ ɔtɔ na wode aba wɔn asɔyɛ na wɔn atene mu ayɛ nhwehwɛmu. Na ɔbɛsrɛ sɛ asɔfoɔ bi a wɔn wɔ ɔman mu nso no, wɔn nyinaa nka mbom nneɛma mpa yɛ deɛ mu ɔden ɛmfa ma aban mu mpanyinfoɔ na ntumi mmoa ama sɛnea ɛpɛ sɛ Ghana koduru no atumi akɔduru. Abusuafo, yɛkɔ obi man so na ɛnɛ wokɔ za Gaza mpɛprɛ so no mu a ɛnam Israel ɛne Palestiniafoɔ no ntɔkwa yɛ a wɔn mo ko nti nnipa bɛboro sa 217 wɔn ɛda so yɛ wɔn mo ko yie papaapa. Anam so ana ɛkyɛ sɛ nnipa 217 yɛ ɛka wɔn mo asɛm yi wɔkɔ Gaza wɔn mo mpɛprɛ so no mu a ɛkɔmbra no yɛ a ɛduru wɔn wɔ no ɛnyɛ asɛm kumaa. Anam so ama yɛtete koraa sɛ nkodaa bɛs wɔ ha baabi a wɔn mo dan mu akɔ akɔ yɛ den, ebi mu afomfɔn abɛ aka bi mu nnompe aka bi mu koraa akyiri nkasɛɛ san sɛ nnuane no a wɔn mo die no ɛnyɛ asɛm ketewa ma ɛnyɛ papa. Ebi mu nso koraa po nya bi koraa ani koraa nti da koro no akora ketewa yɛ a yɛwɔ no foforɔ bi koraa po wɔn mu a afei no wɔnya abosome anaasɛ naawɔtwe no kakra na akwadaa no wɔbɛdidi da koro pɛ wɔdidi bie mu akɔyi sɛ ade bɛsan nam ntɔkwa a Israelfoɔ wɔn mo hyɛe ɛwɔ Palestiniafoɔ no so nti. Na ɛno na Israel Prime Minister Owura Benjamin Netanyahu ɛde aba abɛto dwa ɛtwerɛ sɛ wɔn aban no deɛ ɛ wɔn nya biribiara sɛ bi a kyɛ sɛ Ntɔkwa no a aban no asoa na wɔde aba abɛgu Palestiniafoɔ soɔ no, ɛyɛ wɔn ka ho bi na ama kɔmbrane aduru wɔn anaa biribi a ɛte saa na wɔkyɛ sɛ daabi, ɛnte saa. Ebia na wɔn ara na ɛnni aduane die, na mmom sɛ paa sɛ ɛyɛ ntɔkwa no na nam so ama nnɛ kɔmbrane adokoro wɔn deɛ, ɛnyɛ adeɛ a wɔn Israelfoɔ wɔbɛgye atom wɔ kwan biara so. Adehyema mma yɛmfa aseda piesie aseda wampam mma nnwumakuo yi a anwummerɛ yi wɔn bɔ yɛn akyi abraneɛ Thyme Herbal Mixture. Medɔfoɔ anwummerɛ yi sɛ wo yare wahu wohu sɛ enwunu kakra tɔɔyɛ no asɛ malaria no ayi ne ho adi ama awɔ de wo papaapa. Mesrɛ wo ada ɛntena hɔ na ɛsɛ bio ɛnkɔtoa yɛ anom wɔ nseɛ do. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ Thyme Herbal Mixture akyiri akwan na wodondom a ɛbɛtumi aboa papaapa na wo honam nso yɛ wo ya. Wohu sɛ Malaria nyi nyinaa akyi no, wo honam nyinaa yɛ wo ya, ae, pɛtan mɛbɔ mixture, ɛna afei wontumi nnidi. Wohu sɛ ɛsiane sɛ malaria no akye woɔ nti no, wontumi nnidi. Yɛde boo no abɛsi w'anim nso no, wode wo nsa wowɔ ara na kyerɛ sɛ woagya asi baabi. Ɛno nti no, ɛma wo so te ara na ɛteɛ. Mesrɛ wo ada, pɛ thyme herbal mixture na dodom. Na ɛno da nkyɛn a, yɛwɔ thyme HH mixture ɛne ne capsules. Saa nnuro mmienu yi, maka akyerɛ wo sɛ, wo woka bom na wonom a, ee, adwuma a ɛkɔ bɔ no. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Enti bɔ mmɔden ara ka Thyme HH mixture ne ne capsules no bom, wobɔ mu a na wobɛhu sɛ yes, ɛrekɔbɔ adwuma de ama wo wɔ nipadua no mu. Sɛ wontumi nwe nso, bɛrima wodwo nsa a, wote yaw pa ara wɔ wo bɛrima no mu, na afei ɛba no kokokokoko na kyerɛ sɛ ɛtwa. Ɛno nti no, worefa ɔyaw ne ɔhaw mu a, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛpɛ Thyme HH mixture. Wei, mmaa nom, mmarima nso tumi nom, obiara tumi nom. Ɛno da nkyɛn a, Wontumi mmɔ adwuma wɔ mpa mu, wahu. Wohu sɛ wontumi mmɔ adwuma nti no, wo yere no anaa wo girlfriend no ɔfa w'akyi. Mesrɛ wo ada, bɔ adwuma na ɔbaa no anɔpa, adeɛ kye a, ɔde wo din na ɔde apra, ɔbɔ wo din, Koo Mensah nie o, yee, wahu, na ɔde apra. Ɛsiane sɛ wo tadua no, ɛmu ɔden pa ara, ɛyɛ Thyme HH mixture ne ne capsules no na woka bɔ mu a, ɛbɛtumi aboa woɔ. Medi kan aka akyerɛ wo sɛ, mmaa ne mmarima nyinaa tumi nom. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛbɔ awura mu wɔ herbal shop anaa pharmacy shop biara. Wokɔ a wobɛnya ebi atɔ anaa adesuo pue nso a, me dɔfoɔ ei, frɛ Ɔtafiri Gya Nana Owusu Agyeman ɛwɔ 0244 417 669, 0244 417 669 na wo ne no nni nkɔmmɔ. Na yɛrekɔda, yɛ wɔ se yɛtwitwi yɛ se. Mesrɛ wo, mfa se porɔeɛ nkɔda na nam a woaweweɛ ne adeade mma no nhyehyɛ w'anum. Woahu sɛ wo ne wo kunu no da hɔ no, ahomakye kakra no, Ɛyɛ a wuntumi nkasa ne ho esiane sɛ nkɔmmɔ bi paa wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ anka wo ne wo kunu anaa wo ne wo yere no di. Nanso esiane sɛ wowee nam no a woantwitwi wo se na sɛ bio akeka mu a emu kankan no, wo ne no ntumi nkasa. Mesrɛ wo, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛkɔ akɔpɛ Yaz toothpaste ne ne brush na fa twitwi anwummere yi na bɔ mmɔden ara na wo ne no nni nkɔmmɔ na hwɛ sɛ w'anum no ɛnte kama ɛmfa mma wo a. Me dɔfoɔ, wobɛwura mu wɔ baabiara, supermarket, kyerɛ sɛ baabiara, ɔman mu baabiara no, wobɛnya Yaz toothpaste ne ne brush no bi atɔ. Anaa nso wobɛtumi afrɛ mpanyinfoɔ wɔ Dosopuo mu 0501 619588, 0501 619588 anaa 0501 390338, 0501 390338 na wo ne mpanyinfoɔ nni nkɔmmɔ. Medimafo Herbal Centre na Dɔkta Time da so no no dɔkta se wɔde mmerɛ no na ɛyɛ n'adwuma paa, stroke yadeɛ, diabetes anaasɛ hypertension, kidney failures no ne nyinaa no ɛda Medimafo Herbal Centre wɔnom aba mu sɛ wɔkɔ a dɔkta de time bɛto wo yadeɛ no so. Wɔde ɔse yadeɛ bɛn na ɛbɔ din a ɛwɔ ateasefoɔ asase so a wɔntumi nsa, awoɔ mu nsɛm anaa wɔbaa wo ne wo kunu nna mu asɛm, kyerɛ sɛ moahyia ahyia ahyia awo mma, wɔse brɛ na wɔnhwɛ mfa time nto wo yadeɛ no so. Medimafo se kɔ Accra, Pokuase, Mayewa, Kumasi, Wɔwɔ Agogoɔ ne Government School no di nhwɛanimu, 0244 774 282, 0244 774 282. Tecno Spark 40 nie, nyɛ asɛm ketewa ma ɛsɛ ɛno ara na yɛde nante o, wo nante a yɛ apɛ fon a ɛwɔ din, fon a kyerɛ sɛ wo ankasa kita wo a, wo confidence level no biribiara kɔ soro de ma woɔ, ɛyɛ Tecno Spark 40 series, ɛno na ɛte soɔ. Na Tecno se menka nkyerɛ wo sɛ, sɛdeɛ da ne da nyinaa wɔnom yɛ wɔn adwuma no, nsuo tɔ a pɛtampe, Nsuo antɔ nso a saa. Phone wei tɔ nsuo mu a wotumi fa, wompɛ wei na apɛ deɛn? Na Instagram no so wɔ hɔ, ɛyɛ at Tecno Mobile Ghana, ɛna TikTok no yɛ at Tecno Ghana, wo nsa bɛka no, biribi ani a frɛ 0303 980 205, 0303 980 205 na ne mpanyinfoɔ nni nkɔmmɔ. Berɛ so na yɛgyina na ne nsɛm ahodoɔ yi a yɛde baeɛ no, yɛ.